Betana so. Ti omu gina mo kire ne ema ne wi ane am ma chia ne ma chia preko. Vice Chancellor. Ye bo amane ni nyina wi ane am ma chia. Ono ntimi nyina oni ntina nyama Ti munyina se ne musa mo kwan so wi. Munko se na Nana so ma munyina akwa aba. O se awie yi. Awie yi. Awie yi. Mira wadaroma said KNUST for STC F4CN said KsTU wadaroma Kumasi technical wadaroma apole wadaroma said omusie ni wa unua bema ona ye omu chancellor oho na enne omu ba bechi ayewura ebeda ayewura se ose yewura ama omu baabi fancy school to omu ba bechi ano beda na se wada omu adu yewura ho abechi ano omu atese yewura so ayi Asantehemaa nyina maame omu ntimi ntena se si abechi ayewura ne ada ani ko daabi nti ose omu ba no omu bechi ano omu de aseda ni bi mawo ne ma wutiri nkwa nso ka ho ne ma waba atena se enti wa nua be ma ne dom yi a wada me be ma wutiri nkwa ne aba atena se ne aseda wadaroma finaka na hanti u de Kanehema de ni wi na Mira ne ka ne niema na ka ho ni wi ensa ne niema na mo de bae ka ne de ni wi ensuo no wo de Kanehema ensuo ne niema na mo so rota doko ya e go naka edu ana ilu atoto naka edu ya edu ebeda na we dey ana hamba ya mosa hodo ne Mira wadaroma wa unua be mo ne dom ba so mti mmechia wo no mu nko se wa bai se dom gu so ano no enti omu ba ya kuta broni nsa e kan ahodo ewo ya chechire no hampamu doko nakadu nsuo nakadu no obu amade da so adama de onua be ma ne dom de besom ye eno no yura na bo ya o ye chance la kasa no so se mepan so ahime waso hine na ye cha ko be pe so be tia na ahime yes ni fine nti mo de ne tia e bre na ahime wadawro Mira wadaroma se de wa unua se no se ohine nana ye cha o sinka wo pe enso bibi asi ni kwa kakra to so oba won chia wo ma no ona nana so ojene so kwa na de aman so ajene so ti ye na wo mas hello wa se da do mas yo Naima na Asantehemaa se o kan bibi ya due Naima na Asantehemaa se ade amabeye no kura agene nsem to odamase osre nyame nhira mamo osre nkwantenten ahodin wom de mamo
sada ne da nyina mu benya ahoden na matimi aye adwuma aboa ma Asantehemaa ya pagya sabi Asantehemaa pagya ebi ka no ti wosre nkwane ahoden ma mu samunya adwuma na Asantehemaa pagya ne bi nka no ti odamase mo amudi ni nua be ma chi ni mu ba ye nyina odi aseda ema mo wosre nkwane ahoden ema mu ti odamase pa na minhyira mo nso Ana hima tia me. Estre legina chancellor name. Dadi akwansre. Tumuni. Na bani fosi even if you sa ko fayi. Sanse na hima ma nyina dan abamunti. University no. Ma dwumadi ahodo aye di ne ho ya engineering no. Ghana nyina. Mase tenga university tikai. Na hima no Kufuor pa yenti. University ko nanim pa eti etire ye de ma no ya edinku ni mo engineering mu no be ba beti ala na hemu mira wadaroma sade unua be ma ne dom sien sa woni yewura mutipa ene de mo pagya Asantehemaa akoduru ni university nyina pagya wo mu de no enti wo mu ma ewom engineer fo ewom wadaroma wo ma dikan bebre enti mrepam no ode wo mu beba no do ma ba bechia no wo hyira wo mu amadwumadi a wo mu die no akoso madam antimrepem no odo mu beba bechia wo no maji wo nsem nhyira said university no the friend of governing council na bejo kuo no a ehwe university no ya president de be to ano pa otumfo nana professor Egwedbrenya ono ni we de meka kwanya so fani ba bechia wo nana Amanos. Ato school chancellor and the way na so ni wa One no. ato chairman si wa vice chancellor Bechia na. Bechia na. Na no na vice wo ema wonua. na ato vice chancellor no so abedi si ya oyo oba Ai. engineer professor apena Professor. Hey. Ono ama mai wani dinku. Edinkunim sabla bechia na wadaroma. Ato when you see na governing council no. Ya ban yi wo so mo hwe university. Mira wadam. Na mi oto. Mira wadam edom nyina ye mpanyimfo a yayi wo mo hwe university ne so no. De ogina e ona ye wo mo chirofo. Ti dom nyina ka school ne ho mo a na ma school ni pagya. Amen munyama ka Asantehemaa tinana so odamase pa ani awso bechia yaja bechia kakra da eza no wazisi ai yo nana so odamase mira padaroma so de onua be mase no Ah? Susomu ya hwan dia. Susomu ya hwan dia. Emede mama painfo na ye kai. Emede Waya. Yo. Mamo aso mechian. Ai, security. Oyane. Security. Kokofuni Kenya se ha police die ni. Kokofuna Kenya se. Bemufo konyasoafo